Oh, yeah, Papa, you go so I won't China, you be pese, you be say, Easter mu, you to me, I can share be an say, with ye fire who to true. Oh, yes, what I know is Kumasi, Asante region, a record be. Eastern region, the young said that, and ye update me, update no, anopawi, but manya update from Asante region. And now I think one of the northern regions, and also Motunika be back. Yeah. They will wrap up at the end of every month. They wrap it up near Abia date we say anything is here now total number means me more total number and none of pay. But at the end of the season, we can next round so I'm going now very return it. What I say? And she say I'm more return. Yeah, you won't pay say me a but it seems so. Yeah, the baby update here record. Yeah, you better asibio. You better say koso ebisa na uhwe odam patem ha ni ade a. You better say utunu se baby o hokra na driver ni gina. Aya na edi se ufiti me fan se be barrier na sa aboabo e ba besia ko runabout wa unya babia ubetumi apake chi se hospital animu onkwan na road safety for then amoye edi afa ho amaye driver for. Okay. One thing I can say Mamini can correct me. Me road safety permanent staff, but me road safety campaigner because of courses be amaye. Inti. So you can't equate Jojo Juma. Me wo hunim die, but me permanent staff of road safety. By it minimum collaborate ye program to the educative public. Now one thing is odano. Ye main route nankasane or nankasano. It's what. So what I say. Who fast is saying, and see, I'm very asphalt. So you'll be out steady crime pan. Most before asphalt now, no require lines now, a walk, young fan from hospital, from barrier to hospital. Lines now, your map pedestrians, a fan and chain. Before asphalt now, a moon space, no son kakra. By a year asphalt, ni no line assistant. Both are all forces to phone a quite down, bina pedestrian over fan. In the idea, between our channel, I was a pedestrians, new 10 years, and between you to tire crime. I was a driver for those who 10 years, who between no castle, Bessia, who between you to tire crime. Even passing the crowd of Pocano. Also, baby, I'm a me baby, not Kai. A year, and I say, yet. Obit me dinner, dancing, so pay, no pursuit dinner car. Fact is not a dozen tea. Also, near Pajan and Sate would be your copy. Now, also dinner on the home pay, and that's our say or calling him Kakra. Now, I hope for Baba. A challenging or that you need bathtub pack a cafe. You said any bathtub cafe. A challenging, but we are hoping say as time goes on, now a development, the maybe a BM Kakra, maybe a bathtub advantage points are and also Yanko Emre a better. And so then, in the entry of ye now pedestrians, no, Yenam Kwan, yes, I said about a baby papa. Yen Nancy Kwan, Maka and free a team Messiah, Nimu say Nancy Kwan, Kai free a Nimu Banum Messiah. And no medical can want them if you do so pain. You better say, Anopay. Oh, and Churchill would your mind if there's any pain on your ball, Mupum, bet to me, I so yes, you do as I say a ball, Pumano pay. What to me, I so near best says, I bring nano, your ball, Puma, Begia, so nan Churchill, when ya, son him dear, when ya. O de be man abrini you better was no pay dasi me bo abato ewo nia oye no me dasi ya me sha bye George Forest Jumadi na ni eguso no ni eni ni kodi nkomo anopai Mr. Frank Money road safety manager eni no kodi nkomo anopai ye beda na se ewo say ye to ye nsa frɛ no say ni ayeko
Tian chesu yebeko axim. Say niema bi asisi si wo ho a ehu ye pa. Say ye papa no moko iponi ade no. Is na nko mo no moko fa enam na eden. Edeba. Esusisi a no ne ayate ne say ehu pa. Enam langa se pie free epunum. Ba efie. Ehu. O my kronkron Ghana. Ye ko ni sini. Nti ye reporter ho. Ensem juni ho. Ye beko ni ene na kwa kudi nkomo America mo bim sene ya yensa eka na ye ne be kwa kudi nkomo action utie obi ma nso muntie na mo mfentum ho fo ne ma bi ho. Yensu yebede na asoaba yebede tiefo na ase sisi ane yepese ye kodi nkomo efa odan empatem ha ehi asem enema bi ho yekoso wo empatem ha eya na edin yi emayen a driver for ene ye passengers a omofu ka ene omo tititi afiefie mu enema bi ho a yekoso a utumi se edin yi pa. Yanum enchemini mu bedi nkomo afa ensema ekoso ye mpatem ha no itimeko studio bi na menimi anuma e ho so kodi nkomo afa odan empatem ha ensema ekoko okoso efa na driver for efa no passengers efa no efiefie mu niema bi a ehamo no mu betimi ama etiefo aso ate minianum e ma wa chimbiom sisi ano yeko odan patem ha eliema bi ewo ho a ekoko okoso ehamo ehabinum intimesre se wo amu medika asate afi so se wo hwe odan krom ha eden ne ha wo driver ni a wo drive ewo krom ha yede yetiafo ase ene yede wo capital so ase so amu yakonya ewo afidi so yede ba bekasa ade ba ko ha ye odan pa ye bus stop odan ye shede ni bus stop o park baby kakra bia seconds ko city guard for the local be so castle o park now yes o for be just seconds ko city guard for the adia be so castle ye kro ya so ye ni car park aye tell down for your bus stop say be a high station ye ni ye ya ni the plan ye di name o park crash say baby to say o Tazongo station o say baby ye ija ha ye ka say ye tell adwuma wo pa o abase o babe o babe ye adwuma ana pa na baba na ka say
ɛno nso oba say oba be adwuma oba na obi de car kese abesi station say oba be yi niema no so obeyi onya attempt to obi bie car ni boot ana ata car ni door ama obi start so obeyi niema na say wama wo adwuma oba say oba be na aboko oba ne nam saa ukoje ba bi nso a na city guard for be local car ofa ha na ekram ofa ha na ekram ama ye bre ama ye drive for ye wa ha no ye ba adwuma kra ye very happy ama ye mfa ni jesu ma adwuma ene ne ade a ha ye kase pa wo krom ha enti kebe ya ke ye nuanom apris from ebe boa ye kakra e wo sa de yi ho ana one thing say we just say we load kra no ba bia we load no obi su abegina nchen no obombo ukoka obeye ono so oye overlapping mine o na oye station car enti station car de unye den ya obenye biako onu na onu opentem akofie ediska kofie enti onu o se friend lapping mine ani ni nyama ha yen kutia yen wo da ma yen nyama yen bibia pese oye bia enkoso enti no me so wasam kakra meka meja ma minu ape David yebesere no ato aso aman yo yada odam penifo ase the teacher enkoma odi ahinkan ya me hira no na nyankopon envi ni fi adumu enkwa adumu se be nyo no anke nya sa kwanye metra ha o sa ye de taxi drivers taxi drivers aja and the 2 city 1 city na say ye de ye je and no kore inti no sisi ase no asida enkoma no na enkoma ye tiefo nyina wono wotie ye ya passengers for ye car ene ye nyankofo drivers for omonso sebe omon nam rolo kwanso nyamede omokoba asundiem ede omokoba be hu omobusuafo na menu akakra meka fa odama ho se menu hu se oda taxi service ye bre papa ye bre date ni ye bre traffic light is we if he say me hu ka kan oda me hu ka me twi ka me hu se traffic light e adwuma da sebe odam penfo manuma wo de slemo madaruma mama ye bre ene be enene 4 days enene 4 days me am abo bi am nam highway am ko kurumu no because you say e kwan de wonnam traffic light na so be say twuma abo a ho de you say e highway by na nche say ko the contentem ai obi fi quarters road obebu asim wo ye no so na kwan no wonnam ne kwan a che say sebe ojen ho enye if is like a traffic light ye adwuma nkasa mistake no nka minyi se nka beba odam penifo yesrem madaroma MCs ni omom ka bi ewom madaroma momehwe na monye maye na mesa koso bi mu a yakoya passengers for no so a madaroma passengers for munuwa yeniwo isu enuwa munuwo enti sebe se bibini na se ye ka eya momuntie kakra ene wo ye adwuma passenger ne be fo ka okura ne ma mienu miensa opeso wo fo so no ka ho ye nan no mo hye front dentra enso aban mra enkyere sa sebe mommoa ene enso ye moa mo madaroma because muntini ye wo ho ene munso ye ntina monso me de mo wo ho enti sebe se wo be fo ka na se bibini na se bia driver ni kire wo se e bia menua ana se me ofa ye ni se ya oso ene odan kwa na moye sa odan kwa me na de wuni se sebe se wu kwa broche kwa na ka wo oba no wafa na e de betwa pay ticket na ma no onka se won tran wo so wa hu to madaroma yo David mi twa no em se yensaka ye reporter na ensem sansem na eden esisi e wo no ho no ye friend Patrick ti ye besre ye Patrick o ti yanka ba jo mete monka ebe da nyame ase no pe na umpo mute sen nyankopo na adomo da chen ye da nyame ase ye mfantinye hu me enzime enzima na mfanti de sen na eko okay ebe da ase no pe em se nsem bia sisi wo baby a wo no ne ye pese em se wo be ka ho nsem kakra e de a chen se na ma egupuma se apofo no kwa omokofa no afede nam na eye den ba fie ne yeti na ye nwanwa ye nti ye pese udi hu nkomo kire ewo wa wakohu bi anopai ye pese udi sum atiefo tietiehu yo meda watiefo asibebe eneda be for
450 hona enzima FM enya ne nkla de enam bi wa begu agzim poano nti ama yenso yetutu ngwan ko ho nti ekoduru na menu ayampa enam ankese papa amena mi offer de dolphin na abaye ha always bi a was a friend Maakye Maakye nti eduru ho no na chere de menam no odoso boys na guys kofo be 6 no amakodo because nipa kuntu makodo kofo be 6 ana 5 watam kula na odeko abobo ya na ai kakei no waso so gumko nti anche bia na chief owo agzim achinim na odusei na ne peyifo na police fo obey nti na be no na ono na fotu inde mo wesi wo ha no yaza ohun bida osane de ntui a rankasa wa begumpo anu de nka no na ehu de ntui abada po anu a o de peyifo wogunsa na wo ya amamre waze mapon ansana o bibi wo ha wetumaye na eyi ntui baye 50 eduko sister waba begumpo anu ha de 1000 ntono na futu inde nka ona wasiso nam no mfonguo na wanye amamro ho no wonhwe na wonhwe da obohu de doctors another expert wotum obehwe dem enam no mojem na wehu de enye bibia na de edru biala nyim another poison biala nyim nam no mo ono no obotum wedi na sisa na de wontum hu de otum hu ade pochia oka da men na me ya amasisi alwa begu agzimpo ano by okay no already ne binum de biko ebi atonton bi 3 million 4 million na ade atonton ma binum de ko enti oba ne dam no na nanso na identity asinye juma boys wala nyim yenye yen na ma na abasam yenfa yen na monko na na se no sisa no de bilu collab enti enne da ofa enam na nkase bien sisa waye ahomboa wode ba collab most mobile ya obohu de enam no price ni biala nyim anada otiden apart from that no so oba ya amanze amamre na wehu de enam no nye bia abosum bia na boni bia waye ntina dam na ma begu ana bibidam ihna so wo hwe dam nzema bieni nti wo hwe wi a obasan waba na waba ba announcement de awu biala to nam ni binu ebetumedi anade entumindi nti sisi ana de why announcement de awu biala akoto dam na me ni binu etwetwen so kaka nti sisi ano ya wa twen mu a yere twempinfo one nama wada collab na amamna wopede wo ye no mana na irite ma the outcome was the brain yo ye beda wasina ye pesi ye hu se mo ano omu begu ho no na ebi awuwu ana se na omu na no omu wonkwam nam no begu na emu kompon wi the kompon wi tizia nti mo ban de e kompon na kofa bia ne ba struggle pa sana etum na na abofum o sane de ma meken no nipa kompon tum mmado ye bia nkofo be ye numa na ehia na wotum wa amado na onwi ntinso no otum nyu struggle for some time ansana etum asonumu nti nam no begu won na kompon wi nti pacho odi waso tutu fom no na enye ayi abusumsem bi anase bi obi na dia wuduro bi ekogum na bi emo ano ho eteti omunti na omobai ubisa mu no lien sem na wote fa ho sa modikano onitina chief na nimpinfo kan de wo pede wo hwe na wo ya amamre no wo hu de ebia bibi dem wo ha na nti afuna wo kwa kohwe that means the men but me so to fom no wanyim oban dey ya ebirika dey ebi say ayi de yehu nim pensem da because e bin si wa hada nti oban da ma on sheda nyei papa but here say didn't even fair asem or say there impinfo no what the outcome no beba
na ha nso no de pono so no oya cycle no petrolers no also ya wode mbo ketekete wode tu openasi na ebi also wode ndu na ade wode chinam hanti wopedo wo hui na nti wo hwe abosun fo wo na wo hwe lab nso mo also the outcome be nti sisa ye gwa twe ma yare twen the outcome. Hello, Mia. Otemi nka. Metu nka pa. Pacho na mi bisa se emre ben na nananum de agu akwan mu se omo beye sa adwumadie na ma yehu se emo an yebetumi awe anase ntumi nwe. Emre ben na bosomfo ne beye omo de na asofofo so be bompa ani hu. Me na nakase ene da no oma meti ase de anope enam ne de ene da na world call lab na concerning abosomfo was in the ono inde na obehwe na why the mama mbrem yo ele papa ye bedo asinti ugina we de menko ba bia yesre wa gina hwa 24/7 mine se ne be ya ye ntimamufo ni bi hu se abo na yesi awi anase ni kwase awi na odi ho ayi asom odan empatem ahenkan fm ye besre wa na yeso yetiefo na ehu ne yesi ye wa yenua yo said I make any day me good medical program into no according to chief no anope wonya anshasi nti bia baye nyumu baye 3 ho baby nti because of that nti yes we are program nti na me from the bia send one to one show on WhatsApp na the baby I send one you better say anope o discerning ye producers ni ade no mahu kwan omo faso nti yesu ebe yi di agu Facebook no bia so aye den atumi ahwebi nti ye better ase anope why minia so that's the baby. sisi ensem esisi pa ensem esisi so ohwe nsu a esi ekomu koyi nam na enam na nka se epia ba ehu minianum Ghana fo momo yemfa Yesu wusori enfenye mpai bo kese pa na momo gunsuom no mu pia ba blie minia David ba mo ehu monkalche walijo so ribia ohwe ni yi minia ni edi odan komo ene ne mai hayen ti yebesro a to asoman mimi asem ekoso a se na meka no am se na me wo baby a ya passengers fo yi omodo mo ma enu mienu miensa ezisi so mo na so front no yebesre mo ala omuti ne ewo yenso omunti na yenso nti no me de omso mo wo nti yebesre mo na minia na me ekoso a na se meka krasa enam ya semi so ehu pao ehu because enam onu de ne so obeda nsuom na wanya enkwa no eso opia babonten enne na se de Bible kan no na ebe mu no de Bible kan na ebe mu na enya wa se me ame meche wo na wa ba enne ebi oba ma doso nti izi akwara eso be ja driver ne kwa ya kobi because me hwe o ma doso wose obe konzema ana say ne de adwuma bia mpemfo ne kan say asase bia nchifuru asase bia nchifuru mini amu eden na wo kan fasa emo ya epipi hu emo ya epipi de mo kan yin ma yedin a meti e me hon wa menti bi krada nemum sesi a omo amote epo hu no mo nhwe ni yi esa nanu ya na hwe epo jiga ye nkwala ye kodwale fa o bebrebe ana we susu asaba abatoso
enya say bia enam na ya do so nsuo ni mu enam ye boni bia ye di ene Nyankopon so pese oye ensanchane che ne yesesa hwese nkwala omowo 11 years and 16 years or 17 years if you omudidi maami onu aduane a omo bi di ne ba omakwache na akoku ni so omudi no kwaji skedro ni na aka ho ene ama sansense mo ina esisi ebe kakra kra de wa hwempo a abontimpo yentimi ni apie ene ya kase ye kope bibi ato anase ye koye adwuma ese wiasa ye hu pa ene nyema ya esisi su no eye wonwa ebise nyi de se abo odansuum obede wasase so abo ya owasase so onkonsuum se okokotonsuum ebise onimadware kra wontimi ni nsuum na mo na de enware ene de odansuum su no obasase so obepeden wasase so ni na ye wiase nsem Nyankopon na nkasa na wie ye na den ba ntinu asi ye hwe ya bra bomu yi wie de ya la kan wie ya la hu wie de nyama yesi oh de sisi ya aka na wo ye nim ne do so ni asi wo ye chi de kuma bi na aka ye nim de wie asem de ye nua David ba ye besre na wo so nkwala ne nsem no obi a wadi efie dunsia ene obi a wadi efie dunson o makoku obi a wadi efie du baako eden nkwala ede na moje na nkwala nketwa yesimu di kwaji skedro mini wo bi de ni ayeti ye no David ede na wo ka fa sase mu yo me de enzen bi se ko bukare mete kwa ya na eye ma bote mu sa adwiri me ane mu sa adwiri me because say sebe ye nwan mu bi na aye ne yensu yesua mpemfo kra say de odi a chesua de odi adim nante enti me de kakra meka achi me nuanom ma ne say sebe ọmọ na ma mutu e na sebe akra no so nso to no se me wa akra me nyini se sebe ekomede omo ekomede no omo hia hwe nti na se omo se o me yese ya mede me ho nti na se ono so prese obe bibisa no nso da chi ehun na ga so obi bibisa because yese sebe akwala onyi obeto ka no e na ma obisa taibo ai wo bi sa akola be unyi a betoka na bisa taibo na unsun se yejuma na unhu se mebisa mu bi mu se yenuanom na ye sikaduro samu na omde ba TV so ni ade no unhu se no kra na ehye nkwala inkran no kra amu no kra fa FCC and also TV kra we akonfo asofofo akasofo de odwuma ne se ka asempa che yen ni ntie ni ensakra sofo tin be TV so no o maluto na ma sofu beja TV so ensem ehunya ana oka okoka wasi na sofu me kase me manya lottery national lotteries a me kwabruchi unsusu a wo twalotu unya wo twalotu wudi a enye scan kro ya na me ma lottery me beja so ka lotu a wo kase eye bone nsane money na emoyen sesi obi epia bonti ane ma me asem oka chenze ofofo ni 6% a na brabo start bo okonanim enti wo so de da wa ya akachi se waka se ya che me na je se wo ma me adwin bi na je se ye ma me ni mu bi no ya wo fo no ebinu ma wo fo no eka ho omo se ye nkwala na adwin na wo de abrabo de da bo hu so ye na ye bibi be na me ye ke bibi ye nu bibi ya nka sa wo me no ka wo se ko ye bibi ma me wo wa wo ma to esie so ana se wa wo ma to amrem da ben na me ya fefa bipie ya wofo no so ano kasa enhi etimi ma ye mora se bia ye BBC David e beba so em say ye friend say sa niema esisi ye kunkum se TV so niema ya ebe ni ye nuanum bi no be so mu kura car no omde ye niema bi okrom na ma ehye ye nuanum nkitwa ni nkran so mo nye sa ade ni bi yo mi nwa meda wase bi na sa ne ma we ya sisi sa ne ma we me maka me David ba me tie me maka say sebe fasika bejisika fasika bejiwi fasika be say me David ba me tie menye nti sebe yese akwala sebe akwala bia eswa onyi bia na adwen a ebe de trim no na ya adwo because sebe akwala eswa na se bia ono no onim se de me yi eye bone ana se eye papa enti no nyi na wo nyi na ono de ba se o me nyi enti wo nyi no de o wiase bia se me nyi sebe yemfa me de yemfa to
Mimi ya mu say ye twika na mo say dem e de metwi bi. Metwi bi. Enti sabe ka no so ma betwi bi nso so. Ma ba betwi bi. Enti na no nche say sabe yese ye wade nyina ho kwan ba ye nye ni nyina ne di boaye. Enti sabe se metwi ka na so ba kwaje sabe sikaduro aye de opa. Bla me no sa ne ma no me nso so. Ane me nso so. Ka be ya ka sabe empanifo enhwe no munye hu bibi emfa maye ye pam chomadaroma because sabe o ma no ye na ye wo mu na sabe o mo dan yo enti ye o madaroma o mo nhwe no munye hu bibi maye because this say no o munye hu bibi maye eboye nyina eboye ye bedo ase em say Yesu wo sorry ehun komo an ye di ne nema ye kekeka na ye nsa ebeka ye nsofo penny Pastor Williams or yes of Fire Pentecostal Ministries ye pese ye no kodin komo fa Yesu sorry ehunti MCN saka pastor o ahomane so. Hello pastor. Hello pastor nyame asumje nka hu enka mo so pa. Amen pastor no pay ye bedo asisi ye bo upum waje ye so anopai dem say Yesu sorry ehun komo ene ye pese ye nudi wakoye sofo pon idie na em say obetumi a kire ne ye ne enye ne Yesu sorry ehun komo tina no pay ba waso ya na ye bo upuma na no hun komo ne ye pese ye nudi anopai nti pastor ne wo ho no obetumi e di amaya anopai Mechia otiefo nyina no so esa achia mo mema mo djuma panso mo dusuro moye that's it. Yesu sorry no enye nipa nyina na Yesu ewu ama wo oho because dodo no nti ewu sorry no ase se obi sabi wo nsenka ye ba efie kora no se obi wu a eya na ye hwese nipa no wu a wo ye no ye no eyi ne beba so nti eyi ne ba ensa abode ye den eba that is say ye nyam fasode ewu mu ene ebetumi akoye yi no eyi no emma ense emfasode ye den emma but Yesu wo ye no eba de mfasode de bre ye ne Kristofo kere sei esese ye nya adwensa kera esese ye nya adwensa kera maye na genkwa Jesus Christ enu nti ne ma Yesu wu a na yen Kristofo ye ni abre na ye ni nso so eduru ba bia na ye ni age but wonna Kristo anu ama wo mu no nti ameka se enye ye nyina na ewu mu no ebi de yesabe ensanwe ene sabe adwamansam nom na niam bi ehu nheda ehia enti ebekọ wieye no se Yesu wuo no sọre no emetwamu no ebi ohun kura no wakonya ka nkoyisia bi ohun so anasabe yare akọ no nti Yesu wuo no de ebewu a ewu ma Kristofo wona wote Kristo no ase because ne nipa bebrente ase onje kodur ba bi ni Yesu say wode da koro bebu Jerusalem sore dai wode na nsa da sa pagya ida fo ni mu se eye sabe Solomon asore dan ya wosi ye ehun sem na wo kan ba na nye sa endi senne so kinye wu na wasan sore a na ye mfasode de amame mi no mienu se esese afi no ye Kristo no wote ase enti sese ye timi nya ne mugidie na ye Kristo somo na ye fa ye na ye fatem ye hu ni se ya je nko wu ye kora no wa na wa sore enti ye nya mfasode bi de afiri enti on se ye ye no aba enti na the whole world will be any as say Easter Kristo wu bre enti emfasode no aba but wo ma wo mu no ye bewie no na sabe wo mu kra afiri wo mu nsem kakra metumi aka kire wo enne no Sofu mesro eden ye beye amaye hu se Yesu sorry se me ne wo enu bewu ma edien na obecheche ye be me ye hu se me na me ye se bi timamuni ana me nkwa sorry no me hu se Yesu sorry no me minti no bewu ya na wo nti no bewu wo hu se enka me dasepa o se efiri eda ye se Yesu ewu sorry aduru no dodo na nyina no ye kohyia demo asore demo akotietie Yesu nkyerɛkyerɛ endi ye nhwe hu se Yesu nkyerɛkyerɛ na ye kotie no ye de beye esua de na afi no ya san de aboye ntoma no
yɛnkɔ tie no kwa yɛntie no kwa yɛtie deɛ abɛbɔ bra yɛtie deɛ atu yɛ hofo ɛba saa pa a ɛma yɛhunu sɛ yɛ kristo no mfasodeɛ bi wɔ hɔ ma no ɛna tu gye kristo no wɔwuyɛ no atum ɛmfa nkɔyɛ namfosɛm ɛmfa nkɔyɛ sɛbe nsasɛm ɛmfa nkɔyɛ mmaasɛm sɛ wotumi bɛgye tom sɛ kristo wuyɛ no wɔwu maa wa afei wobɛhu sɛ ɛsu bɔne biara ne nneɛma bɔne biara na wɔhɛ aseɛ sɛ wotwe wo ho afiri mu because ɛda no wokɔɔ hyia da mu no nti nanaa so kɔ asɔre no sɔfoɔ tumi akasa akyerɛ waka akyerɛ wo sɛ yesu wuyɛ no wabɛwu atwame me ne wo mmienu nkwa ɛyɛ me ne wo mmienu nti na kristo wuyɛ o Bible sɛ bere a wɔ nipa yɛ bɔne no kristo wu maa yɛn nti kristo aba bɛwu ama yɛn ɛsiane sɛ woyɛ nipa nti woka ho nti sɛsɛ wu a wɔwu maa wɔ no wɔso wodɔm yɛ di mahyɛdeɛ so afei twe wo ho firi bɔne wei ho na ada so wɔ mu a menea ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi ɛnya nkwagye afiri mu nti ba sɛ wuyɛ no wonka ho watem aseɛ nti yɛnsesa sɛ yɛbɛtwe yɛn ho afiri nneɛma bɔne mu na yɛbɛtumi adwene sɛ kristo wuyɛ no ɛyɛ mfasodeɛ de ma yɛn nti kane abrabɔ a na yɛbɔ a na nteaseɛ nni mu no ɛfiri na de kɔi kristo wuo nti yɛmmɔ biem na ɛtumi aboa yɛ nyinaa ma kristo som no atumi fatema gyina me nipa bisa obiemu futuo bɛn anaa deɛ na yɛsɛ yɛn mabu no yɛtumi sakra firi ho na ma yɛhu sɛ yesu wusɔre obewu ma yɛn sɛ wo sɛ obabu bi wa wase o media ɛna afei so no wobɛkɔ asɔre bi mu no na yesu wusɔre ho nsɛm a wo kana no pɛ di kyerɛ yɛn na ɛnyɛ saa nsɛm no na sɔfofoɔ no yɛ de yɛka fa webla na yesu wusɔre ɔmo kɔ akɔyɛ dɛn futuo so na ade bɛma yɛn asɔfofoɔ ni bi no mu ne ade tudi no ɛmabunu no ɛnsua sɛ wɔho yɛnhwɛ asɔre a yɛka yesu wusɔreɛ ne wusɔreɛ ɛho asɛm yɛka kristo ho asɛm ɛmabunu no nsua saa deɛ no sɛ wokɔ asɔre nti na bible no bɛtwerɛ sɛ mo nso a wohunu nyinaa nhwɛ na mohwɛ deɛ bɛgye mo kra nkwa na mo ntena mu nti wokɔ asɔre na yɛnka kristo wusɔreɛ ne ne mma yɛ ho asɛm a twe wo ho firi mu na nkwagyeɛ bia mfiri hɔ mba me ne nuanom asɔfoɔ no mu bi ɛde asɔre no ayɛ business nti wɔno no wɔbaayɛ no sɛde ne ɔyɛ anaa ne nsuo anaa ne nneɛma bi a wɔtɔn nti na wɔde baayɛ ɛnyɛ biribi nti na wɔde baayɛ nti wɔnni wusɔreɛ no ho adwene biara sɛ ne ne mmienu koraa bɛkyɛke ahwɛ a wohwɛ television so koraa wohu sɛ sɔfo bi koraa yɛwɔ apirikyi a asɛ sɛbe bible no wɔnsua da nti woyɛ nnipa te saa twe wo ho ɛna tu ɔyɛ na yɛtɔn de ama wo no ɛnyɛ no mu na nkwagyeɛ wɔ nsuo na yɛtɔn de ama wo no nyɛ mu na nkwagyeɛ wɔ but sɔfo no deɛ menim sɛ ɛyɛ ne business no wɔyɛ business sɛ ɛnyɛ business no wɔyɛ a yesu kora kɔtoo mpanimfoɔ bi wɔ yerusalem sɛ wɔdɛm sɛ wɔn tɔn nneɛma bible sɛ ɛfrɛ mu sika so sɔfo yesu keka wɔn mu nneɛma nyinaa to gu yi sane wɔn mu mmorɔ no ma sane wɔn mu nwan bible sɛ wɔsane n'ase mu mpere koraa de boro wɔn mu pam wɔn mu nti that means sɛ yɛdi dwa wɔ asɔre dɛm a ɛnyɛ papa nti yɛdɛn na ɛnɛ deɛ asɔfoɔ ɛredi dwa wɔ asɔre dɛm na wɔn nso sɛbe bɛbunu a w'ani da hɔ ɛsɛ sɛ nka bɛbɔ bra na afei saa asɔre na wogye ato mu wogye tom a ɔhu sɛ nifirani kɔkyerɛ nifirani kwan a wɔn nyinaa kɔbu amena mu nti mɛbunu no nhwɛ yie wɔ saa adiifoɔ atorofoɔ no ho awurade se na nso wɔn koraa no sɛbe wɔn hunu awurade wɔnkyɛn na ne da nti hɔ na mɛsrɛ mɛbunu sɛ wɔn twe wɔn firi hɔ na asɔfoɔ no nso a yɛmpɛ sɛ yɛbɛka kristo wusɔreɛ ne ne ba ho asɛm na mmom na akɔyɛ sikasɛm ne kyɛ sɛ kae papa ne ɛdan papa yɛmfa no nyina nkɔ baabiaa wowu a wobɛgya hɔ nti yɛn nso yɛnsesa na mmabunu no mɛnya adwene papa a ɛfa kristo ho saa na mɛtumi ɛtu mu fo wagya yɛbɛda wase biom na yare a ato ate sɛ wɔ kurom nyinaa covid-19 kristofoɔ no bi so agyidie ne sɛ yare ni ni hɔ yare ni ni wonti pani a yɛwɔ kura ɔmo nwɔ mo ɛde ama yɛn bible sɛ wɔn a wɔnim wɔn awurade no wɔyɛ biribi hyɛ awurade animuonyam nti david sɛ ɔpem bɛtotɔ ne bonkum na ɔpem du atotɔ ne nifa maniwa na mede bɛhwɛ na mehunu abɔnefoɔ atatua nti wɔn a nyankopɔn nim wɔn mu no ɔgye wɔn mu firi mu nti wɔn nsa sɛbe
ye won krofo ni bi ho no na yare no omu nyi ne die nti omu nyi no ne busuani bi kuradin Canada ene won ti se na danfo bi abusua bi Canada endi obeye den na obeje adie ene obi onso a ebi aka wono ni nua ana ebi aka ne papa endi wono wagidi but the metumi ama nipa nyina ate ase ne se yete wo manu na wo man no panini bi de nhyehyɛ ye bi beto ho ana se bi beto ho a ye mfa ni die emma de ani die ese no ti mabunu no nyintum na nipa nyina nso nyintum sɛ yare no ɛwɔ ho ɛkum bi papa me papa enkum no nti me yasa me nyini a wo kyena wan hwe ana abekum me papa nti ye nyini na de o mampani na ka no ye nyini so na bɛboa ye nyina ɛwubu kwa so yo eja ye beda wase anope na ne krakra no eden afutusem na ade ma yin na ye wo wiase nyina de eja okwan ye me de ma ye nyina ye wo wiase no se yensu masika ni bere no enoso ewo yakwem na yenye awurade ni de yensa beka bia no ema ye ni nkoho ebetumi anso aba se ya ma yensa anso de yensa ye ni bekoso no ne momo da bia no ye pese ye bibria de sikaduru ti ne obehwe TV so no enkoranke to sende mame na me sende mawo kale bulisem akonfosem ni ade anti asofo nso de ho agimu a wo nso so tonton niema enipa ma ye ni na ho na ye nyi Kristo ni se de daache ye benya nkwaje na mfa ni guase bi emere ye na ye die bebiribe de ediwu enenam betuma kachiro Pastor Williams ye beda wase anopai se ye bo opuma anopai wanye se wo ye sofu nti no ne enkasa na ne akasa anopai na watu yefo ye beda wase nyame asumdwe enkan anopai yes ye da ase amen ma adwuma no mpagya mmoro de yebo ko no so ye da ase nyame hira Yenshira na ben anopai Meso mimpecha na ben Saminchidio I can't answer. Meso anasa mesri Mimpecha na ben Merusa minchidipo I am the Pastor Williams eni etin nkan anopai Pentecostal Ministries eye tu ye hufo ti bomodian na tie bi ne dumre a wo so be kire wadwen a na watumi a kire wadwen na efefefe yegusu abobɔ ne ma ne so hwe nkola a omadi mfie dunsia ani dunson no makoku akola a wadi mfie du baako oyo ba tan oyam nhihye wo man kola yi wo mientu ye manefo yemfa niema bi enkyerɛkyerɛ mu nyame akwan yenkyerɛkyerɛ mu ni esi da ye ni yeso ana Enema na yegusu ani ye kan air driver for ni ya passengers aye foka Mini ankoma ye twetwen nema bi hawa na wo so wachochora to ho Emri ni du na se ye bie phone lines na no watumi aboa yen e wo nema bi ho
a driver phone sabita frache ebinom enye ebiso ye passengers so saa ne wom ebinom nye ebiso eye enti emre ni du a ahenkan FM studio line ye bebi atum na so atumi afre eye Vodafone line no eye 020 1944485 eye MTN so obetumi afre 0554 820 910 Yeah, WhatsApp ni ade no so. Walijo WhatsApp no ha na wa bia tu. Action Walijo. Momo dia na mumie mo WhatsApp line enventum. Obetumi a kire wadwen afa ho. WhatsApp line so ye 0594 841 044 WhatsApp line no. Otanzongo station for yichia obibiara. Ejwanachi ofo na nyame ema mujwa mamu ojom baby biara. Abozege FM fo chiamu. Ahenkan FM yichiamu. Anopa ejumadi na ni eguso no. Obatan wo ho a no atu bafo no ankosa nso heni bim. Ekoye say aban saka nkole yo. Ke nipa okase kofa moja bla no ene owei otini fie edwen no ho. Enti yentu ye hofo enfri niema bi ho. Me ma me me papa no. Ye mani pia ye nhwe ba bia omu pia ko. Omudi niema ba fie ye nhwe niema omudi ba fie. Say ye papa, say nye papa. Ni emisa on baby cross a omukonya niema na edi free ye. Are huye pa akola wadi mfie du baako tenia minianom edi aye no wakuna wie ekwa kosie no senya kola kitwa ene ko hu ya kamosi akola no obra obi ahu kaniema APP ewo yemfa ntemem enna ne nsi ofa nkola ochira ne nnama egupum omupie ede babontin na yaminu mienu eboni ntiana ena saa niema na ama eba yehwe niema bi yesremo a Enchebia ebesa kwa azim eniema esisi ni enama APF eponumu ba no yensan beka azim pani baako ohia owo ni ene ohina kasa edi hu nkomo se eden hihye ena omo hihye afa saa niema we hu yensa beka nana edusei ewo azim
ne bisa ne say den hihye ena omo ya fa sa nneema no ho eden amamre ena omo ye amayen na temamufo no ye hu ne ayeye em say yen saka nana e wa homa no so nana hello ye mo ache no pe nana yo majoso nyame asumdwe so nkan amen da nyame ase nana nsem aya titie ehu enwoma ye say yenti ni mpani nsem da say nana ubetimi akireen say mri bi ebi asipen ana say bi nsipen enama apie free nsuom eba na den eniema so nana modi agu akwam na mo ye de afa ho na abozege fm ayewo achim odan yebisa wa anopai yepesi yebisa wo ne a o ka kyen anopai nana yo ebeda masi ada chifu a omotie amakan fm ada omosi say ati said ya wo kan no eno abaye na minu economy nsa yeti sa asem no na ye hina de mulka alcohol for way na yakwa na chese ye nkura ya ntentem yakwa na chese boys na kura ba ku minu mensa eba ya omachichi wo na je so mo de adwane akọ enti achire de eba ya no na ese ma environmental for omochi ese ma polisi 40 no mbaba ho ban Baya efi baya edu numini eko. Ono kwa ye pan ba ko a okopu awo ha. E coastal line. Ono na okochi bi o che ne ba na che se ayese asumade ko asise naso. Nti panifo no ho ni sa na omoye ho amamre na omo san de ne tubotum. Ade ne kwaye. Na kwani omo de ne ko deep sea no. Ye da sorry na che se wasanso abedampo ano hobi ena omo hu ite se omo ye hu amamre omo yeye edawa na owuyi a omo tu amra wonpo ano ho ena omo de ne tu we de anra esiye na ya adwen se esi ya che ena ye o mekan ne kwa ye ba kope ono kwa obi na kopo a oyi no na we de obi a nyi no tese ba esi no hu ya ne se 15 20 eba na omuba efom so omu hu sa na je so omu kra de omu anya omu nama a che se omu chi omu akoton ye tia ye kwaye no na say ye bo hu ban na me de kan ye me ba mental na police so ba ye ba ndi omu dudu anko ye na omu de ko ba de kai no ye hu se say this time call back na ye kai se maybe eti ye no ye de ko sa de chi no mu hia so ono aba betompo ano ho sadia say tu amuna na ye den ye ho amane kakra na ye do omugum na esi omo nti se obi sama no pe ya am say no ade esi wompo ano ho no yo nana ye beda wase anopai asan bisa nana ye besre ba ku ya no hya somde ya musie ni eno koya anwasem ena weesu abai nana unji ni se ye nananom enema bi esem yema epo no anase nsuo no na ama monye ya edi sa nema eba de wo kan ni ha no kure just postal line ye ha Tuesday ye nkopo wa ha wodu ba bi a ye nananom ahihya to se epo ebrada no ema omo nko omo fanye omo ahom ye nim sentry omo ka se ebrada omo nko ena mrante no ma ba no omo fa bibia anya hwe nti ebrada no kwa wodu ba bi a na omo fo so omo boko nti ta sanke ne hina me gidi se ri hina ka ho na we hina epiepie nti de wa kan de em se eno anu no na ye hina ye de bibi betu ye ho fo a em se de eno a esi ye omo wo se sa brada fo na omo fo no e na omo se fo na enyema ahu hia se ye be hu no ya start se ye hu no nti eno a ye boda ro ma farefo ni hina ati se apo brada na omo doje ko omo fi azin ha na omo koju ha fasini omo fi azin ha na omo koju ekwi yes ma ko ni bi enti se omo anya ya da che we ukọpụ mu brada na ukoshia no ho na oka otuma wawu ti anu aye bo hu da wure kire omo so omo bi so a fine omo ne su na se
ɔmbɛyɛ deɛ ɔmbɛyɛ na kyerɛ sɛ mpanyinfoɔ na ɔmofa yɛfa yɛn ho adwene ne yɛhu ne ɛkwan a yɛde ɔmo bɛfa so deɛ wobisa me deɛ yɛ nɔkorɛ na baako yi a mu ɔba san ba bi mu a mu sie ni na wei so abase no a nkwala bi asesa bi kɔ na ebi so egu hɔ yi sisi anana amamrɛ bɛn na mo yɛ ɛde afa ho na wei sɛ mu besie no anaasɛ mo yɛ dɛ amamrɛ ɛna mo yɛ ɛde afa ho anya amamrɛ no ɛna mekyerɛ sɛ kakra yɛn nsa kan ne deɛ amamrɛ mpa yɛ sɛ yɛbɔ deɛ yɛ sɛ yɛyɛ wɔ ho biara no yɛma ɔmo yɛ ansa yɛbɛsie ɔmo na deɛ ɔmo de adwane akɔ no ɛno a yɛma radio stations a bɛɛ wɔyɛ ha area nyinaa ɛte ne nyinaa sɛ ɔmo mmɔ ho dawuro ma yɛ obi a ɔbɛtwitwa bi a wo a wonim na wobɛtɔ bi adi no wotɔ di na sɛ wonya ɔyɛ adeɛ a ɛfa obiara ho nti agyima sisi a yɛayɛ no a adwummerɛ no yɛyɛ yɛ a amfa so radio stations a wɔ ha Enzima FM Ankobra FM ne half asine ni we no radio stations a wɔ hia asate sɛ ɔmo bɔ ho dawuro ɛno a Peace FM frɛ ɛna ɛm sɛ mo nso sɛ tia ma frɛ nti yɛbɛsrɛ mo na ma bɔ dawura ma yɛ din di Ahenkan FM ma frɛ nti yɛbɛsrɛ na mo hina ma bɔ ho dawura ma sɛ saa aboa no yɛfrɛ ne ntui no obi a ɔbaho bi aba market sɛ ɔba bɛtɔn bia ma obi a ntɔ bi ni wotɔ di na sɛ wonya yade a ɛm sɛ nipa no watɔn ama ɔno ɔkɔ na ma yɛ ho adwuma ma nana sisi ano na ɔmo de kɔ no ebia na ɔmo akɔwe nana ɛdɛn ne yɛbɛyɛ afa ho anaasɛ ebia na ebia du ɔdan patam ha ɛdɛn ne yɛbɛyɛ afa no aho dawuro nso ne yɛabɔ yi nti ayimfo no ɛdɛn na mo yɛ afa ho na ma yɛhu ne ntam sɛ bia mu gu nsɛm bi asɔfofoɔ bɛbɔ mpaeɛ ɛyɛ abosomfoɔ so bɛyɛ ɔmo deɛ ɛdɛn na mo yɛ afa ho a ɔde ama yɛn yo medase ɛnura ɛsi yɛ ne deɛ azimi ha deɛ boys na ɔmode kɔ fie a ɔmotwitwa nhwa na de environmentalfoɔ ne aposifoɔ yɛkyi ekure mu na baabi a yɛbɛba bɛto bia na kyerɛ sɛ yɛagye ne nyina akɔmpa no akɔtu afrabom but ɔmode bi kɔ outside deɛ ɛna mentumi nkyerɛ ɛna ɛpo no yɛwɔ bakaba bi wɔ hɔ a ɛbɛbɔ po no mu a sɛbe akɔmfoɔ yɛ ho agyina nti me ne wo ka sɛ yɛno anadwo yɛne ɔmo hina na ɛwɔ mpo ano hɔ deɛ ɛyɛ sɛ ɔmo yɛ biara no nyame anim ɔmo yɛ deɛ ɛyɛ sɛ ɔmo yɛ nti sɛ ɔmo de bi kɔ outside a ɛne no yɛ program a yɛnu but azim ha deɛ yɛhu wɔ ha hia anadwo yɛbɛbɛ nkyɛ na yɛposifoɔ nana ne mpanimfoɔ nyinaa wo yɛbɛba bɛto bia na yɛagye ne nyinaa na kyerɛ sɛ yɛkoto amona de ne nyinaa agu nti yɛbɔ mpa yɛ sɛ ma obi nkɔ outside ɛma akyerɛ nkɔfa bibi mma yo nana no ma mpanimfoɔ a mo wɔ hɔ yi deɛ yɛbɛsrɛ mu a na mo adi saa adwuma yi adi ama yɛn efisɛ ba ne se ya na ayɛ huhuhu ɛwɔ kurom na yɛtu yɛ nuanom ɛmɛbu no so ne ade ɛfo na nana yɛbɔ opum a ogye yɛ so ne di kan yɛde aseda bɛma asan ma wafihia pa sɛ nana yɛbɔ opum ogye yɛ so nana yɛbɛsrɛ mu a na mo ayɛ saa adwumadie na ma yɛ na ne yɛbɛsi akyire bia no nana yɛbɛba ona so na odi adan yɛdamase nana yɛbɛdamase sɛ mo so moteɛ na mode ɔdɔ agyima pa a moyɛ mɔtumi afrɛ yɛ na mabisɛ yɛ mu ma yɛn nso yɛakyerɛ mu akyerɛ mo nti deɛ ɛbɛsi bi a mo so abɛha mo biara no mbɛtumi afrɛ yɛ yɛakyerɛkyerɛ mu akyerɛ mo nana yɛda ase anɔpɛ yɛda ase nyame nhyira wo ne wɔ adwuma pa Me would have
Yo ye gujumali no so a jumadi na na eguso no. Eye mpanifo eda jumadi ya no. Hihye nneema bi edi aman. Jumadi bi. Aya to ne din se Abrimpon anamontuo. Abrimpon anamontuo. Sa jumadi yesu ebeba so ewo studio ha ya. Na nipa obedi jumadi ehu chiame. Yankasi ye bibia ye director papa bi. Odi ahenkan. Na bedi sa jumadi ehu chiame. Anche bia sa jumadi beba so. Nti ye director ye box answer. Obeba aba bedi jumadi ehu chiame. Sa jumadi beba so efiada bia. Eye efiada anwumre. Nonson pepepe. Edikosi nonwotwe. Abrimpon anamontuo. Sa jumadi ye papa. Ye nana. Ye bibia. Ye director. Odi ahenkan. Ono bedi jumadi ehu chiame. Nonson pepepe anwumre. Edikosi nonwotwe anwumre. Eye efiade bia na sa jumadi ebeba so. So pesi ye do come from mama. Sorry and sorry etwa krom ha nyina ehia. So ya sorry. O ye mpai bobi. Na pesi ye do come from mem. No bia te nka. So wa sorry ni. Eno ansa oni panifo wo adwuma mu ha ebedi hu nkomo. Na homatrofo a obetumi edi afre adwuma mu ha. Ne enu wadi sa adwumade no enkomo no. Opesi ye do come from em. Opesi ye Baah ho. Opesi ye kasa o radio so a. Ana telephone so a. Bomodia fa homatrofo yi. 0244 878 763. O Fred Jumam ha. Adwuma ma fa mpanifo no obedi hu nkomo. Na baby bia wo bia no. Ahenkan FM ye beba abefa live. Obinyane yen. Say da ni yesu a. Obinyane yen. Bomodia. Se wo ya sorry a. Obema obi bia atunka. Memfa wujumadi a wudi no. Emfa nche sumase. Manimpie no bia antunka. Se wo ho. Eya sorry no. Eni enum odi sa nkomo yi. Mesesi ahomatrofo no subium 0244 878 763
nya ye na mpeja no na aben o oso awuti mpeja na ben membu nyonko abofia jumadi bia wudi bia no yiro hu se obetumi adi na nyame na obo osoro bo asase bewuji ye nkwa no obema wa hoden watumi di adi juma bia obedi bia Yesu sorry. That's we shira na ben. GDY. Da Yesu na ni Yesu no. Nyame peje obi bia. Wawu agi enkwan die. Adraba phone na ye said da Yesu. Nyame nyane yen. Ya ya wiwe no anyane ye ni nyame. Enche yebeko studio bi. Na mini anu mo e wo so de ne e wo nso dia brain. Ya me di jumadi e ho chia me. The Kwame Asare. Dodo na Kwame Capito. Wa wetimi nkan bia na Capito Asare ene e kase. Eya wo ma. Sen shirana na abanu obi tifie na dwunu ma en ntanta was Capito na no kasa sei shirana na aba sana osu betumi aye ntime mu hu abofia asofofo no yesremo oba na one ahenkan FM fo bedin koma sawo ya sorry ben yensam asori bia obetumi aba o program bia wo ye bia ye do bet confirmem no bia tonka bomodian na bra ahenkan jiwawa wa tu Nama obetumi dia Fred. Na wati ate unka na yedu a confirm 0244 878 763. Aja. Mempeni for the nyum papa na ato ase di ama me. Ebi se we anya da yeso anka hwan. Se metisti enu mu chinchim stia. Na odi ahinkan ebe bie sa adwumadi. Na wa ma obi bia kwan. Se Capito Asare oso be pro minim. Eye David ba oso be pro minim. Eye amu bomodian oso be pro minim. Adraba phone na ye shemu nkran jumadi ya ekosu ye edi amadraba phone nyina nti obia momodia so betie bi Emria edu ye ko studio bi na minianu ma wo ho eswedi Gua kwem edi amayin
Yominianum. Yo. Yes, I'm a tea for aquababy. Na saa dwumadie wi ayedi ona ye so ya sene ama saa dwumadie wi aye dwumadie no eye ayisa opinto hebatin wo se ayisa se ofrefro na owoti won waso bi wo a e boost immune system ama ne ye kama te se unhu bibibia wo unya saa ni enom wo enom a unya bibibia wo widim wasanso wo esanso ye encouragement yani bonika san no encouragement esanso ye diabetes ho adwuma wa wo diabetes anase ahonkeka na me de titu kra ne ham ne ye mema no ai onuma timi ya mama we sisima wo bo adwuma ye ebo adwuma najo enwumre ahomachi nyina ane na ye behwe na se etieni se ubeye setting ya unya insuo sachet water na ai wonu na emuye de no asa sebi akwala foforo to ho no ai na what is sachet ni miensa e de agum no sugar no hwe nwama no miye mo de no ai sugar nka ho intina no wonu ma e boost immune system papa ya ri biara se de ye ka no na ye kosu biema se ose ayisa ose Mesome dia ye K Asensu Limited. K Asensu ye nipa bi a omo na mo so ya asema ye ha ye ka sei. Omo ye dwumadie bi a omo ye nkunya a ye digu office. Ewo nkunya bi wa ma akɔkyerɛ mpe na ohonam ye wo ya. We su nye sai dwuma bi na mo ye. Omo mo ye dwuma pa. Omo nkunya a wo trem a okon enya wo ya osisi enya wo ya anya se na obi ba fra wa oba ba dandan ho ana se oba teneten we de kunya na oye ya na de wo dandan ho de opese wo ye bia ye wo office chair ana ye wo K Asensu bookshelves anu ne ye we bia cabinet bia amanye se de otimi hye books wo se bia ekura bi enkonkodun so ense wo papers bi ana se wo books bi wo ho ye wo book we obitimi ya adwuma bi ma na adwuma na achiachia we de nyesa na mote omdo dwuma ho te upese ohu omo so a obehu omo kan hyi ana okay omo nyama ne de bebre wa ha K Asensu aye nipa bi a omo nama na me de betu dwai omo nama ye 0302 257 209 030 2919739 K Asensu Limited. Yo mesra mu minianom ena mama me akọ ahoma ne so akwakoye nkitahudie bi sisi a ye besra mu a momo de ama me nkwa ahoma ne so ni ye nsa beka ye papa oda asori a yatu ne din Good Shepherd Believers Church ewo achim abu ya Good Shepherd Believers Church ewo achim abu ya ya diem eye bediakun osofu bediakun yensa beka no ti nyame nipa yamawachi anopai ejana umpo mu tisen eja yamawa fishi apaso moni unsempa na sofu aye Yesu wudai anopai ye frɛ wa ye pese ye ni wudi hu nkomo Yesu wudai kwa sorry enra ene anopai mpaya wabo obeni ebe che kakra no achechen senia Yesu wudo edai sorry no esitie sofu yetie wa anopai Easter akoya dia yadika Yesu awoda na yalitrete monia ene woni pemu se de ya nipa bi firi emu na ya kan sempano ma ewure ni pemu na enipa timi fa Kristo ni solie ni hona ni moja ode ba fone ma wiase nyina
na ɛka ya no pɛ wo sɛ menkasa mfa wo ɛnsɛ no a mepirikyi fa ɔdɔ ɛne bɔneyɛ ne sɛnea ɛbɛyɛ nnipa bɛtumi atena se wɔ asomdwuam ɛde asom nyame na yɛne nnipa nyinaa bom ayɛ baako ɛwɔ wiase san sɛ nipadua bi a ɛwɔ wiase bi a mogya wɔ ne mu biara no ɛyɛ nyame na abɔ yɛn nti yɛni nkyekyɛmu ɛwɔ wiase ɛna mekasa fa ɛkwan yɛbɛfa so abu kristo nyɛ di ne ni because ɛwu a kristo bɛwuyɛ no obiara ne wɔbɛtumi de ne nkwa ato hɔ sɛ wɔbɛwu ama ne nua na ɛwɔ kyerɛ no koraa ɛno nti wohwɛ agya abraham a abraham yɛ nnipa bi a ne ɔyɛ nyankopɔn adamfo but nyame sɔɔ no hwɛɛ sɛ nkɔpɛ sɛ ɔde ne ba isaac ɛbɔ afɔdeɛ na ɛsɛ sɛ nyɛ yɛnyɛ so ɛna awurade bɛfa so agye wiase nti na ne dɔba no nti ɔde yɛ sɔɔ hwɛ nti ɛdurumi bi a na meka sɛ nyame tumi sɔ akristofoɔ hwɛ wɔde bi a yɛyɛ mu sɛ yɛne bɛda hɔ ne yɛhu sɛ deɛ ɔkyerɛ no nyinaa no ɛyɛ mfasodeɛ ma yɛne yɛ nkyima yɛyɛ bi akɔ ɛbɛka nkyima nti sɛ wɔtumi ayi ne dɔba baako pɛ ɛde na ma yɛn abɛwu agye yɛn nkwa a ɛnyɛ adwaman ɛnyɛ nsanom ɛnyɛ basabasa ɛnyɛ ntɔkwa ɛnyɛ mekɔgyemani na mmom ɔdwoɔ pa a ɛwɔ sɛ yɛti kristofo yɛtumi nya yɛde suu nyame no ɛno ho na mepirikyi fa ɛnoa yo yɛbɛda wase na sɔfo na yɛso atiefo a yɛntumi ankɔ asɔre anaasɛ yɛkɔ asɔre so bi a yɛantena asɔre dɛm antie bi no ɛdɛn nsɛm na wobɛka de akyerɛ yɛn anɔpa yi yo meda ase ɛne sɛ woabusa asɛmpa ansa na onipa bɛtumi atena ase ma wɔnyɛ nhyira na wɔnyɛ nyikyɛ no agye sɛ ɔfa yesu na ɛne dɛ sɛ mahum ahobrɛase a ɛkuta mo a mode yɛ adwuma no monsom saa na kristo wuowuyɛ no ɛsom nyinaa mo so na mefi sɛ mo koraa no moyɛ nyame adwuma no bi boa yɛn ɛsɛ sɛ sɛ yɛka sɛ obi yɛ sɔfo a ɔtete nnipa na ɔhwɛ mfonsoɔ ɛwɔ nnipa bena bom nti mo nyinaa mo ne yɛ pɛ moyɛ nyame adwuma nti ana bi no mo nte mo nnwuma a moyɛ no ase ɛnyɛ mo a nka anɔpa yɛ nka ebi a deɛ meka obi nte me nka anaa obi ntie ɛdɛ sɛ a mo nnwuma pa a moyɛ na mopɛ sɛ yɛma nnipa nyinaa ahu nti ɛna daa bi nti afotuo a mede ma mo sɛ mahobrɛase a mokuta mu adwuma mu ɛne nyamesom pa a monnim no momfa so saa na neɛ yɛkyerɛ wɔ dan mu no mokyɛfa kakra ne bi bɛma mo nsa bible sɛ yɛbrɛ wɔ ase ɛhyɛ adom no ase a adom no ɛna ɛbɛpagya yɛn ɛnyɛ yɛn ne yɛbɛpagya adom no nti monhyɛ adom no ase na adom no ɛbɛpagya mo kristo die mu nyame nipa yɛbɛda wase anɔpa yi na wode hyeɛ asare kapito ɛna ɛne wo kasa yi nyame nhyira wo na mekyia mama ɛne nkɔlaa no nyinaa nyame nhyira wo na ne korakora mu no yɛpɛ sɛ wobɔ mpayɛ ma taxi driverfoɔ a yɛwɔ mpatamu anaa driverfoɔ a yɛwɔ mpatamu na ansa na wobɛkɔ a wakɔ medaase mebɔ mpayɛ ɛwɔ yesu din mu agyae adabafoɔ a ɛwɔ mpatamu a mpo amaama nyinaa mu adabafoɔ mede mu nni yesu kristo mogya no mu sɛ tumi bi sɔre sɛ ɔtra nneɛma kan a awurade hwa no mu wɔn mo adwuma a wɔyɛ ɔmfa mo nkɔ na ɔmfa mo mmra asomdwe ɔmma passengers a wɔte kan mu no nso ɔmfa mo nkɔ ɔmfa mo asi awurade nka mo ho na ɔnhyɛ mo den ɔmma ne banbɔ ɛyɛ gya mogya no ɛdi bi ma ɔkawa ne bepɔ no so no ɛnsa mo na da bia mokɔ a ɔde mo aba asomdwe awurade nka mo ho wɔn akwan a motwa nyinaa wɔ jesus christ din nti amen amen nyame nipa yɛbɛda wase anɔpa yi si yɛbɔ wo pum nyame nipa wantutu yɛ gyegye mu no wagye yɛ so anɔpa yi nyame nhyira wo ɛne wosoma wosum nhyamna nka ahenkan atiefoɔ nyinaa ne wɔn a ɛyɛ adwuma wɔ hɔ nyinaa titi odi ahenkan yɛ adwempa a ɔnya ma aboaboman no tumi bi radio ba kurom a awurade nhyira no na n'ani so ade ho a aka bia no awurade mmoa no na ɛhɛ hallelujah ma wiase nyinaa wɔ jesus din nti amen amen nyame nipa yɛbɛda wase mpagya ne de abɛn ohwɛ nkɔmmɔ a yɛne asɔfofoɔ di na anɔpa yi a
Na me no me enu yempeja na ben. Obi nyane yen. So far ye ni di nkomo anope yi. Eye so far. Na sorry di Good Shepherd Believers Church. Achima bu abu ya na asori ni wo. Nti so yo bia onkwa sorry. Na so pese oni so fosuma. Ubetumi akọ na oni so fu bedi akon akwakosom. Nyame nhyira osofu bedi akon. One mama mi chiama no pay. Ene nkwala ni nyina mi chiama no pay. Nyame nka mo ho. Onye makoma so ade nyina emfa mamu. Yeguzu awo dwumadie ne so. Mi amotemi nkan. Se afi no wabi ahenkan FM. Asare Capito taxi driver me na make say. Meni minuanom ene wa ha. David Baah. Ena amu ene ye wa ha. Mu wawa. Mu seda yeso. Nyame na aye. Ye beda odi ahenkan. Ene adwumam ha empanifo ene nkwala nyina ye beda o mase. So mama ya kwanya ni asieti ha ni ebobo nsem. Sisi ya ebesa akoso bio. Driver for yensem. Ni ha yen ewo yen patem. Ekwan ne bema ye bebia ahomatrofo no edi amawo. Na so atumi aka wasem. Obia ni mahomatrofo ne dada. Ye besa sisu di amawo. Sene ebeya betumi afre na wa kire wadwen. Ukọ Vodafone line so a 020 1944 485 Vodafone line. Now call MTN so a 0554 820 910. Now continue time kesi ene so WhatsApp line. Ubetumi de wadwen afa 0594 841 044 WhatsApp line. Tienche bia me ko studio B na mini anom akwa kokasa afa odan ni hayen ewo mpatem ha efise kwan ya yenam so ba bi wo hɔ enye usu hu bia no akire eye yen passengers a yesu ye track ba bi wo hɔ yedi for kakra driver for ye kaka ba bi wo hɔ yedi for kakra na matren yen ya driver for ye niam bi na enye so bia ye open ye mpanifo wo hɔ o ka kire yen ye do be man mpanifo ye tu ye ho fo anopa yi dwumadie bi a wodi bia no ubetumi adi nteyiro ho so obedi dwuma bia a opese odi se ye kro no dia eni jai se niam bi emfata wo wakwan mu a emfa Kristo sum abrabo mra wakwan mu a ye besre no wajai a driver for ye didi passengers atem passengers didi driver for atem yesre ni na no ye betu ye ho fo ho Timi ko studio B na menuanom kakra o munim fa driving ho ene enkrofo a ayiye o no ye besre ene o so o mo yiye enkrofo no sa na meka no ye na so ye bejai nti menuanom me start free amoso amo eden na hu fa driving adwuma no o how ben na wo fam o driving adwuma no atiefo ebe na ma se muguso a mutie driving adwuma ye adwuma bi a ye tu hu acha adwuma se wo fa dia te se de wa fa nyame som obi wa be foka
ne buku afu ofie na ode ba enti no o driver na o fa no ohu kra ye nahi o truck anim na enyama yen se fata no start say ono wa hiti na ode ba ana yen so ye nipa bi a ebi abefrefre yemu obi o ma no on check say we nipa ana so yakwara na we peni o committee ni kakra bi ando ba keka na adwen aden a kire enti si yesra mo so passengers for kakra se mo be for car mu se adwuma ne ye enti se mo so mo ne ye kasa na mo ne ya kasa abotre so se ye so be nya abotre ne ye so ye den ye tie o asu akomapam obi timi for car driver jomo nyomo no enya sa na eni enu akasa driver onyu de aka no odion ma volume ne nkofom kakra oye ni party sewa ana no so uni ho a oni ho entinu obelo nu o kana se wan ro na yedin na trem udu ba bi a okona usi a mpenifo yewo GPITU yewo wi no yewum na wa ye de wakoye compare am mpenifo say me fo abranti we ka na na nyuma obo anu ode me ka akro wa miame enti mo ne nkasa ye de ma yen GPITU mpenifo bo hu kwan ya o me fa so ne na kasa na the way a person be o ma obe shaft to ayeye no ehye wo so driver no den ebufu ehye wo kran esie na nipa ho adwuma na ye nipa ho adwuma de ne ye den say a wo ko school kra hwe wo ko school the way teacher ni be bre wo ho kakran wo sa na driver bibia etie entino me fi say driver ni de nke do afantitiem driver ni nke do afantitiem driver ni de nka me fi say do afantitiem se ne be ya obetumi ayeden any passengers ayeden akasa nti se wo so wo frifie ba na se otumi hye wo ho so ati ase se otumi hye wo ho so ne nyani na na se wo ma obufu passengers ne kasa kra na se wo yeden nti mesre ne awo kan de wo mi sa so nka ni die ma once wo frifie ba na so enya bufu bi na di frifie ba dia na se wo so hye wo ho so se passenger no so na adwen de na so adwen nti nka mesre se nka so mi abri na no be yeden obesha wo so wo kasem yo kapito waka sapa naso wase ye nipa de mfonso wo ye ho unso obi ma wo nim no ba bia wande pe ohun na ohun ye na hia to the sense odwen wa wonti ase sa na tie se ya bia wo be fo ka wa nya abotre ni nipa na nkasa no nipa na so bia na so wo program at say dia wo program wa fo ka no enti no ebu photo bufu is go to ebia ya no lebeba minia if say minia before to before ndi ene nka obeyi afrim FC70 frache captains mi no kotra ship ma se ba ko se bi aware mu kra na sa na wo ho uma obufu bebra wo no yire ebekunde bia so ati ase minia ya na wa hye won so me kominia David Baso no so kakra wo no ono so e dia man yo me da bia masama me kan say am say drive adwuma adwuma bi a sire me nwa kan no wo fa aso wa fa nyame adwuma no so what I say enti no me kakra me ka kire ye nuanma passengers for na ye nuanma drivers for no say be nyina ye nipa ba akon enti say unua ya ade na say bia wanye ne ye a sebe hu sebe adwuma no wo ye no wo under union enti no uber report ama empanifo so wa huna mpanifo no so no ede na ayeden ede na fa asotwem na no nkire se bia me kan se driver for me bo driver for mo de bo hu hye union no mu de driver for na mo no ye de hu hyem papa eye wo ana se unua no mu nyina okay mi se me de hu hyem but unnim obi so adwen mi de hu hyem papa me de hu hyem mi ye adwuma na me hu se me ye driver ni bibi ba o se me ko bo union for amane na mu se ade sei na maye enti me no me ye adwuma na se bia bibi enko ya anytime bia passenger ni bia ono no afọ me kai bia onim se David ba na kase mi tibi ka se opa ko bisa union biso wo den na passenger ye wa anya wo de ana se wo so den na wo so ye passenger emri bia etwam a wo so kai eye lorry fee ye e ba ye and the union na de aba se price ye say e bia say ni eje en so be di passenger ni bi sika no so nya sa me am so me dem ya am say enya sa me de ye de ama me enini meje wonte ase a ko bi say ye chairman kokona ko bi say chairman so ka say dia and the pick me number
ebi a car we na me for ye wo chama say nyesa me balance o but so far say because ebi say you say fuel increment aba ye be to lorry fame nam kwa so e ba de be nyama nti say aba kan say be to lorry fame oh me de mate me de mate mu ye oni ho an di san komo me se mate me na mate ye be sre ye de NT aha untu na unte me ya ti say ya me tetu kwan ya to petrol me tetu kwan nti no ai me tetu kwan nti bia me kote bi any pro to any other stations ni na wo mra nti ye be sra driver for ne ba ne say ya me ye mfa mra bi nye den enhye ensem ne enkoje atwamenebo a eni kwase yeji nti mesre say ye betu ye hofo ye driver for no na ebia ya to petrol mu na ya to spare parts mu nti no sempanifo nka se ye nto fam a ne yeso ye sabi ye de adwen binum ne ye de adwen eye den eye ne ma bi enye ye besre pa ye ntu ye hofo na passenger so a oye wade a anya ode no na wabɔ mɔden na wo so wahu kwan a bɛfa so a one passenger ne bɛyɛ den ebe kasa si yɛkɔ ne yɛkɔ efise yeso ye office no ana ye license ayaje no eno ya bodin krata yeso ye liye adwuma university ni nursing training amanfo ko no yeso ne ye ka se ye pɛ no nti wansa ye adwuma no si ye hye ho den amo ye bɛsrɛ no watu yen driver for ne fo a driver for no a ye adwuma no den na yenye na ma passengers efo ka na ehu se driver ni a o ka hye bia ye driver ni papa den ene yen ade a say any say o ye driver ni a I was say ohu o left and or right who say nipa ho adwuma na o ye ene nipa ho adwuma so ye adwuma a den pa enti so what you say driving na obefa dia na o problem one thing is say I was say o ba adwuma who say passenger eye unua eye o maame eye o papa enti no no kasa se na eye bufo so kura hu how a obesify den ubeti anyhow also where the obeyi na no se bia passenger ne o kasa rough a opa yedin ne ti de obeka yi na waden uti na se wo stress e wo mu se eya if so e bia na so wo yire o ma esnipa na o kasa no na bi ko na wo yire sen no na nso no e wo se wo hye ho so na wutie na sompo na wutie wi a na wa che ne se madam nti we kakra bi na e bia owu afusi anata bla we kakra bi na owu afusi anka ye ni se anasa o kan ne se ya anka ye na mumu srawo o dem ni na ne se me radio so nti na wo ka wasem de oh David ye ta no mo kasa sa na no mo nya abotre ntie ma ye ye ta no mo kasa sa ye timi no mo kasa opre na sin ya akura me fa ma me bi me fa no ye ba na wa hihye kwadu a ho kokoton kwadu ni sika ni ma ye kwa na kwadu ni dwuri ye wa pampa mu ni dwuri gu kan boot driver ni wa dwuri mi kwadu agu na umomo a wote ben kwadu no kra wonwiri ngu ye na me ameka ka me na dwuri kwadu agu o se ye me ma dwuri ni kwadu agu o kasa ye mani rough saa na edibedu ba bia se obesi anka obi a anka de wo kasa na nko ne ye den ebe ham eso me na ham ama misika kra de ma kwa meja scan no eni kani na ye den ema ne se wo se ma dwuri ni kwadu agu tin bi ja kan ni si ho na me kopa ba bi tran ya se bi me ba na kwa ye den wo yi ni kwadu na fika enu still kwadu no wan yi ana kwadu so ye kwadu abre mimi nim ho adwuma me yese me ya bia na ba ko se de kura enti me ba pe na driver uba na obi boot na waja kwadu no waja ka na oko no me ye de na mayi me kwadu na madam kwadu de wana wo hye wa de ne mo se ko utimi hye wo train mu wie dia ke metimi aden aso mu na ki ya tama fika ni masi fom ma me ne wo ha nke be so na se mo be ka ye be se ye be da wase ye nko ye nua David Baso David Baah ye pese ye nuanoma driver fo a ye kaka ye communicate tenten be bi eni kwasi san ka ho kra na ye den yi san ka ho okohwe sa Jubilee ha ye kakra edifra boabo ede call down na say edifra down de bai sani esi dimrika tenten ni ade no ede ensem ana ade futu na ade man ye driver fo a ye kaka ye nya botre e wo kaka yo Kwame Asare kabito meda wase enya akonya ya mse afuto akamle mi nyoma drivers for say mi amani mahu bi mi akasa sabe eto bia mi ameka hu bi Jubilee ha na man na man for try mo ka obu odi nji bu first ni kai was me ko try kai nji su na kan san kan kwesi mo nkran na kai try the border ai and so what try we no ho no person what try no hu say the car no edwane ana say engine ye na say ho no hu enti the futo akamle mi nyoma drivers for say enne day
ene Monday aye Easter holiday ya sebe ahinka efe ame akwanya drivers for yen so ebe pray minimum kakra no efutu akam be minimum drivers for se mesremo American tentem wadaro ma ya mo nhwe kakra maye na moto mo bo ase sebe yese driver ni de wa kwa be dru nye driver ni de okọ ya wa ama ane nye driver ni de okọ ya wa ama ene wo ye deche sa achichide kra na obekọ bebia wo kọ no ba kodru na wo ba nso a wo ba bedru asundiem efutu akra no yo ye beda mase mpanifo a ene modi djuma David ba na wote ne nkan amoso wote amo enka omuna ya driver fo mi amidi djumadi hu chiame esumidi de Asare Capito sana obetumi afremi a obi abehu taxi driver me na midi djumadi hu chiame anope ye beda ahenkan FM ase so mama ye sa kwanya ni etumi aba ni enuanom driver for aiding common passengers ni ade eniema esisi okroma MC ye kan no TV nkwala wanya enfie dunsia ene ni a wanya enfie dunson emu akokum omunu a wanya enfie du baako ese omo de kwaji sikeduro sakawa na wa wo hwa asade we eboa ye maame ne papa no omi mfentu ye hofo ye ntu ye nua no mofo ye ntu ye manefo ye mfre ye manen trase ni ode beba fie a ye ade papa ni ode beba fie enya ade papa bia ye misa ba bi kra odi free buy na ba bi okwakonya asade no edi free na nkofansu so boni bia amfemre abusua no efise omane edaachi eye meme daachi oso daachi eye oso oma edaachi ye besre ye kwei enche ye bebia homatrofo no edi ama woso awo fie na yetumi ayeden etie ni a woso wode man ni nkranhye sema opese okan wo man edi chen wo Yesu ewuda sorry emu nti sisi ana Yohano ubetumi aba ahoma so ne enu edi nkomo ahomatrofo no 0201944485 MTN so beba so 0554820910 WhatsApp line so no obefre ewo 0594841044 WhatsApp line eno no ntisisi ano oti enka obetumi aba ayenka FM ene yeguso a yiti mutie ye babo modia na mafre momodia mfre na momla na moso mo mekire emadwen ewo ahomane so obi nyane yen dae ni yeso oti ona ye wonwon sa Asare Capito enoti ahenkan FM na se hwe ase watre dwumadie no ho be mfie be nsia odi ahenkan ya o ene ni mpanifo a wadwumam ha ena o mama ye sa akwanya yin ene e dia betra Capito de odi ahenkan humi of frame boss senior ahomatrofo no 020 194 4485 ubetimi abahoma ni edi nkomo MTN na manaso 0554 820 910 WhatsApp line 059 48 41044 ye twen so be ni edi nkomo nkomo bia wo pese woni edi nkranhyesem ni asofofo ka kire yen ni a wote ye enkwala omukunkum omunuanom nkwala ede kwaji sakawa ede kwaji schedule enama APP fi epum ewo bra obi ankoyi wo ni nyina yedi hu nkomo ubetumi abaso na sa nkomo ayedi ye na watumi akire wadwen ho afutu a opese ode mayen no odi amayen adrava fo no mutitru bomodia braso na betu yefo ni ensakram free ni a enye hu na ne ye no so hye yenkran ni emfanya djuma
Anchor FM. Hello. Hello. Mini Maakye. You so blue. Nempo man. Anya do na so e. Anope udin di sen aka safri. Yo, ye dey do asani ko nyina ni mba ko pe. Ofre nim kasa. Yo, anope dey do masi any program papa ma sisa mai. Amode mai anope. Itamandi. Yo ka ti nyami stramu no isi odi ahenkan. E na pam ko nyina. Yo, there more kind dey no bi kakakra. Efa enkra no mkoku akra 10 years no. Kanina. Me won say Ghana 24 kan bi na sad na ekoso. Eh sir. Because almost ti ho. Ehwenhwe han na comfort ba BB station so. Ebe kase sikadro mum la mum first kam me yes kadro mamu and 24 to hwe. Ani nyina kan na egungu kunkum ni koso no. Na me mo obi asogbo say Ghana 24 na me bo so bo because omo na omo yan hwe han na sad na ekoso. Yo I know maybe one who is to can at time. Buy yes your be mun test as your buy you that this can grow be what blood do bad your sister to come to your who so no. One na mo ya I no can a secret. Small said here. But I said the more year I am life passing and on the radio TV so and a blana me must do na blana mo na blana me. Yes you be to me yes you be to me chre na adwen obibi ho ana. Ah minim sa na ade bi wo no ma amwo man na ese tire ne ka na o man no e fa no ntuma pesla empanifo na we ade so bo mo ento mo hiro mo yo mo djuma yi enti ne to aba mo no o mo fo mo na nsi fom na sa na tuntwa na kunkwa kunkum ne ye wudie ni ade no etu ntwa mo ni nyame jadna wa no we to that day why the that value to and then we nya 11 years value to van boy ale e ba ne to champagne what thing Nyami Shrao no so adwen kire Nyami Shrao. Hello. Empty in a home. Hello. Hello. Papa Maakye. Me just so I can FM. And then I will demand baby a ufrefi ni baby a odin no abodi anwan. MP Ejankaba okay she wa go pen 3 akamabo abo. Nane ko papa. The thing that mentioned me no be a man else na ti that day say odi an kan. That's Ane na do my phone na mpamcho. Yes. If you ask nipa ya do say. Papa enyama ke timi nka bi o. Enyamo a enem mo boss odi an kan ke timi nka bi. Enti yes enkumdi na ho den e de mamo. E o sa amri ya mo wo mi. Ya me ho ya makoma so ade bia mamo. Money mo boss. Amen. Medi nyame jam. Amen. Nyame nka so nyame nka. Amen. Me woni ami ko. Me was a bit I am the son. Ejana be. Samin chindio. Menya day. If says one to your for. Ye hu ni ayeye. E dey fisi ya tisi anima na ye chinchin. If say wo wadwen in ebe mama gina me na so. Me dey kakra. O dey kakra. Ele betumi ama omen etumi ayeye. Yankwala ni yekunkum yeme. Bla betu yefo. Betu ye manefo. Tu yen awofo no sofo. Ni ehu kwan ye befa so aye bebo bra wo wiase. Ye nam na epiepie free pumu ye o. E kwan be so. Eni efa. Enam a betumi dia frɛ no. Bomodi a na frɛ. 020 19 44 485. Oba MTN so a 0554 820
910. Ubetumi so di wadwe afa WhatsApp line so 0594 841 044. Ubetumi aba homa ne so na wachire wadwe. Ewo niam a ye bobọ so enkomo a yedi ye ni a ye kan bia ni ye kan anya udem ubetumi atu ye fo ni ye kan so ye udem ubetumi ahye ye nkran na mahenkan ye fem abrina yetumi asom sompa ye twan so obefre bomodi ana fre enshira na ben menu mienu me yenche enshira hello yeah mommy mpume good morning fine morning mommy na udin di sen na aka safre every kokochi mi free anumase mo me ba to de papa ni be kan no me ne na dwen ya ba ko pa se si a wo hwe TV so a da pen papa me ji sikedru ai man kola mo hwe sa no enye fe nti o mo fa dwen nti se mpenifo be buaya o mo ni sa de no TV ni so na ye fa hu de wo Ghana ha mama ye be ka so bi so ye na djuma ji ni sika o be ndeng ai na papa de ba iswe te mpenifo na yesi obi atumi kire na adwen woni ema bi yo mdamase mama nyame su nshira wa no pay ubetumi aba ni enu wadi nkoma no pay ni a woti obetumi a kire wadwen hello yeah papa morning papa nembume nakasa free akimasa no gidi gangoni we did man kwai so mama na sisia no mena ne ya adwen mo ansa na ode ma no so obi ye lejuma nti we ejuma bebre o Ghana ha ye ya ban ya atia ne mera enu nso se bia ye mpama na ba ne sei amya na ode ma no de me no nya adwen wo ho se onu we ejuma ji ni sika sabi me so me go etu mu adwen sika hello papa utie me anu yi na me yi me na me kire ma dwen na ode ma no eze ho ga dia no bibi sa na ba mya na ode ma no me sere wani die meja mate papa wadaruma enu anti na me yi na yo radio si me da se nyame sha nyame nka ho obi ni mo obi kire ya minianum ebesre jumadi na na edi no so bi wo ensem etwato esemre na so nti ebesre na mode manu ensema etwato anu di ensema etwato ye best start every David Baso yo bi so abechia na no achia no ni awie emre na akwa aka emre be enaipe ni a sorry amitiem yo ye da se nya kwanya bi mo sande amaye say me na branka sa so eja o me akwanya se nchechi amanfo a na ni titu pa ne sabe yenwa madabes for no se de kan no madaroma muntie na monfantum kotodwem me kan tentem ni adwuma ya abotre so obia ma na akoma mra fom enu akumachi na nkonko ebibi na da atwa ka se me huyanka nyame nka obibia on hire obibia la on tire nim hire obibia la umme obia adwuma enkoso nyame be obi akoma so ade ama no na nche ba konkoma me master oyibo
oyibo mi se wote menka wa wo driver David ba na be mi amini e na obi bia mentimi amoni din nyame shi obi biara nyame nkomo baba amo me so dia me so meka e twa ne se ye nuanu partners awon fo ya ka ye mama abotre se mo be suan abotre eni akomapa eni the way a mo fo ka musifa ne yakasa ne yaso yenya abotre ne yatia mamu yo ye damase na akwanya ya dia ma se minchia madofo madofo ne bi ni obi manso ye wakwala amo ene yakasa kwadwo action obi bia mo bia amo na e frem echichi amo me chia me yere nso afia shila ene me ma Jeff NS asida yo ye beda mase em say emre na edu no ye dwuma ye na na ye di no ye de kona wiye na ye bechia odam panifo nyina ye bobodi a ade bechie odam panifo titru ye taizi chairman of adwen Kofi Mensa adwen pahene Kofi Mensa ono so ka ho na Clement Granting ono so boaye na dwumade ba ye bechia abozige mpanifo eye titru ni odi adwuma bai kofare bai odi ahenkan nyame hirawo adwuma mu afo ye bai se no masi ate o manim amayen akyekyen adandan no ye domase nyame hirawo ye be da nyame ase amom na fisisi no nyame akan ho passenger se fo ye ka nyame enton supango bibia adwuma so no bia nyeska no mfemfo ka no a driver fo ye tu ye hofo mo me mfa futuo no mfa nya adwuma ne yanko enso hiem muni nyame nya adwuma ye domase abozige FM